Sɛsi a deɛ awuwawuwuo no adɔɔso. Last year wohwɛ a nursefoɔ a yɛkunkum wɔn, wohwɛ nkurɔfoɔ a yɛtwitwatwa wɔn ti, wohwɛ nkurɔfoɔ a yɛgyegyegye wɔn kra fi wɔn nsam a, ɛdɔɔso ne yɛnim sɛ afei deɛ anka saa nnipa bɔnefoɔ mu di saa nneɛma nyinaa a ɛto bɛtwa because ne nyinaa mu no akyire no ɛyɛ apolisifoɔ nsa yɛ dɛn ɛka wɔn. Ɔpemfoɔ bi na yɛakɔhu sɛ wɔda baabi ayɛ me sɛ ɔkɔ hospital anaasɛ antenatal a wɔkɔeɛ a wɔwieɛ yɛse wɔkɔ anadwo because some of the villages no bi wɔ hɔ a ɛnam nnurosɛm ne adeɛ yɛse nnuro no ba bɛdu sei ba bɛdu sei ebi wɔ hɔ a yɛse anadwo 11 ansa na aduro no aba nti wobɛpɛ ɔkada na ɛde wakɔ ɛyɛ health center hɔ na wakɔgye injection no nti wohwɛ mu a Saa na ɔpemfo yi ɔyɛeɛ. Wɔwieeɛ no na ɔfrɛɛ okada boy no sɛ ɔmmɛfa no. Kwan mu no na ɛme sɛ nipabɔnefoɔ di n'awu a ne yafunu tua so. Na ɔrekɔ no nso ɛme sɛ wɔn a ɛwo wɔn mma akyi ntɛm, 2 years akwadaa nso kita na ɔno nso wɔaku no a ɔno nso wɔde no abutu da ne nkyɛn. Me yɛngye mo nkyerɛmu kakra. Nipa nwene nipa hoɔ ne ɔbaa pemfoɔ sɛbe sɛbe ɔbaa a wɔnyem o heavily pregnant ɔnyem n'afu apue na ne ba akwadaa ketekete mfie 2, mfie 3 akwadaa ɛka maame yi ho ne nipa bɔnfoɔ ɛku ɔbaa pemfoɔ wie yasa ku ne ba akwadaa ketewa no ɛde aka ho. Ɛde awerɛhosɛm nie. Maame nkɔ ahoma ne so na mini nkɔmmɔ bi mfa mmra sisi a. Ivy papa, maakye sɛ maaha nso a maaha. Ɛyɛ a no agyina baabi paa ma me why o phone no wabɛn radio bi, twe ho firi ho ma me. Asɛm yi a mabɔ so seese yɛɛ yi, sɛbesɛbe yɛntee bi abakwasɛm na ano ebi si yɛ wɔ kome so. Wɔkɔ akɔwia maame ne bese ne ba ka ho, wɔku ne maame no, ɔtam ne ba ne kɔsii obi akura. Na wei deɛ, yɛku maame a yɛku ba ɛde aka ho. Asɛm yi yɛde asɛm a kyerɛkyerɛ mi mu, ɛbaa ne sɛn? Nanafɔbea, awia yi bɛda wase na mama ɔtiefoɔ nyinaa ha. Asɛm a asi ha deɛ, ɛyɛ awerɛhosɛm na ɛyɛ ahometesɛm a yɛtwere ho a yɛnte aseɛ. Ɛne sɛ ɛyɛ adamemenda a ɛtwa mu yɛɛ yi deɛ ɔha no paa, yɛte ei, yɛsɛ asɛm asi, asɛm asi, asɛm asi. Sɛ a yɛmpo tie a yɛsɛ yɛkum obi ato ɛkwan yi so. Ɛkwan a meka yi yɛ Akokɛre. Wofiri Akokɛre ɛrekɔ Odumase. Obi a ɔnu mpata mu hɔ biara no, deɛ meka yi wobɛhu. Ɛkwan a yɛde ba Kumase no, wotumi fa Akokɛre Tranquility kɔsi main road na wokɔ. Ɛyɛ mu kwan bi a wotumi fa so ɛfa Odumase, ɛno wofa Akokɛre fie. Ɛkwan no wonam mu saa na wakɔsi main road. Saa kuro no a ɛwɔ main road hɔ no, ɛhɔ na yɛfrɛ no Odumase no. Eti fi Akokɛre ne Odumase kwan no mfimfini pɛɛ ɛna esiiɛ. Eti ɛte sɛ asɛm sei na asie, asɛm sei na asie, ɛna ɛsɛ daabi. Sɛ na ɛkɔ deɛ a, ɛwɔ sɛ etu anamɔ na yɛkɔ ne yɛkɔhwɛ. Amperampa yɛbɔ anan de kɔduru hɔ mo a, yɛduru hɔ mo kwan no mfimfini hɔ naa no, ɔmo sɛ obi ne obi apepere hɔ a kwan no ho nyinaa na bubu. Ɔbaa ne tirinwi atutu agu hɔ. Asɛm bɛn ni? Na yɛnhwɛ ne nifa so a, kwan bi da hɔ mo asɛ ɔmo adwidwi afa hɔ kakra. Ɔmo ayɛ nkaafuo bi wɔ hɔ na nkaa no mu afu. Yɛbɛwura hɔ mo a, nnipa yi na ɛda hɔ yi. Ɔbaa. N'afuru gyina so sɛ etwie. Yɛho de asɛm bɛn ni? Na nana yɛ ahometesɛm. Ɛneɛ amanfoɔ atwa adwo wɔ hɔ papa. Nti yɛyɛ saa na ebi ka sɛ, ah, dabi, asɛ ɛkwan bi saa anammɔnkwa bi asa atwa afa baabi foforɔ. Nti mu fa hɔ sɛ ɛne yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ. Yɛbɔ anammɔ a yɛkɔ yɛkɔ afɛ deɛ ebi duru hɔ ma ebi sɛ ne ntoma yɛato ntoma nso gu baabi foforɔ. Ɛne yɛsɛ sɛ ntoma bɛgu hɔ deɛ a, ɛne ebɛtumi aba sɛ ne ba ka ne ho. Afei deɛ nana yɛdi akyire, yɛhwehwɛ yɛhwehwɛ a, akwadaa ketewa a wanya bɛyɛ mfie 2 mu, akwadaa yi nso ne butu hɔ yi. Nana, ɛyɛ awerɛhosɛm. Asɛm a mene wo kan yi, akɔkyerɛ ne ne mpata mu ha deɛ, in fact, yɛaboto. Nana, ɛhɔ a na ɛneɛ Asɛm bi ma yɛmaa n'aso teeɛ. Yɛdi abooboo, yɛkɔ ne yɛba, yɛkɔ ne yɛba na polisifoɔ bɛfaeɛ. Sɛdeɛ mede videos ne pictures no nyinaa ma wo dada no. Nti ɛno akyi, afei deɛ na ayɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛbrɛbrɛ aso ase te sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ no, baabi ɛfiri. Nti adeɛ bɛkyee no yi ara no, ɛna yɛte sɛ sɛ kuro baako bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Biribi Ɔman mu. Saa kuro mu no, kuro no mu na ɔbaa no firi. Na ne kasaa no mu no, according to sɛdeɛ ne maame reka ne sɛ, sɛ ne ba no yare, ɛyɛ ɔba ɔpemfoɔ no a ɔwuo no, ne ba no a wawu no a ɔka ne ho wɔ hɔ no, akwadaa no ho mfa no nti ɔbaa Ahokɛ Health Center hɔ ma wɔhwɛɛ no. Nana, adeɛ bi rekɔ so wɔ ha, meresan afa saa kwan a wei so asrɛ ama foɔ atu ho anamɔn. Sɛ ɛtɔ da a obi yare na ɔkɔ hɔ a, yɛse ne pane o, sɛ duro mmerɛ da so nti, ebi wɔ hɔ a anadwo bɛyɛ dɔnko, ebi wɔ hɔ dumienu, ebi wɔ hɔ a ɛɛ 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 dubaako, ne yɛahyɛ wo sɛ bra na yɛmma wo aduro. Enti wohwɛ a saa adeɛ bi na ɛkɔɔ so a wɔhyɛɛ no saa anadwo no sɛ ɔmfa akwadaa no mmra na wɔmma no aduro. Enti anadwo no a ɔkɔduu hɔ no a yɛmaa no aduro no, na ɛsɛ sɛ ɔpɛ ɛɛ Okala, saa moto moto no a ɛyɛ adwuma no bi na ɛbɛfa no. Enti ɔfrɛɛ Okala no ɛna moto no kɔɔ hospital hɔ ɛna ɛkɔpekee no. Ɛno na ɔde no rekɔ a Fofia ntoataa deɛ asie no no. Enti Nana sɛ wote a deɛ ɛkɔ so wɔ hotel ɛne no. Medase sɛ wohwɛ Attention TV anidie ma like na subscribe ba yɛ channel no so ma yɛn na san so gya wo comment wɔ aseɛ kama. Medase.